Obodom na day. Ade. Ope mama ndo kwa ko man ko na jana ke bisire no me. Ade. E sign be. Obodom for too much. Ndo bodom no so be. Ope mama ndo kwa ko man ko na jana ke bisire no me. Sign be. Dina, eside na wo de we hu no bodo mawu. Eside na we hu di adia, munja no. Eside na eno bodo ma hu ankwa na wu de menti afie. Eside na ankwa no ko hu eside chirem. Brakwa, unche mo hanu achirim sai. Ko pakata sumo mo aso. Ye nyina atra se agane, agane eside na mu ya eno bodo ma we eside. Ye nyenya se atra se agane eside na ankwa na wu. Mama ya o musa ro ko de mo ya se fa da ba ka chen ko ifa Sunu me fa ko. Ipa mienza atrasi edi ejana ya dena mumye nuhu yo no de wen. Ana na mompa no kresa. Ba obomi ana. Be yi no mama yenka. We ko a. E tu be so obomi ana. Ba sa obodo mama yenka no kra ka no kwa mama yenka kire kwa mumpa mi die mi ndu beti. Ati menka. Ya bodom. Ba ko mo dan se fo ne wan. Obodo me ni o. Obodo mo yo. Ni baba ni mo. Ana mo ni yo. Esa anyi sem na ye nwini no. Efi. Yes anyi semu, se kwesi ada franka na de ni di kwesi ada franka, nche se kwesi ada nkwa na yeto. Ubeti yo. Wo bia enfa ba bia se bodom fi. Oba betu yo a. Asem kura na beku. Sumba kuna suna da biya wuce. Yo, I'm going to go to my career. That's the here where I'm from. Why? Ura sabi ebu sabi anya do share abodom wa hen kwafo se yemfa ya abodom mra woni e de na baba bibi na kunti ura se asem na bolu pisa yenti ho asem abeda ye no abodom ni ura se ni musa ose e de na ba ya nkora yin no abi wu agu fi ya no do man kwa ka ene chichi mu
Yani watu saki da yeye yeye Kudin kurani na. kudai na yeye Ai wa kuro na. ayo akura Ni ki ni mu. eki yeye ya makaka kirani yeye ana an ka da dura da mutane ko ko fara na ma wuda da ma kofa a tiya no media abudan ko ta Sai sun ba jadi wo wono no. wani mo ba ji adiya ko na wani ba ne kice mi ji ana mace anya wa ba dia mun mura mi yayi ji ana wani musiyo wani mutuna a ciya da shi yayin ran fayyanta ya ce guwa yi a cikin yayin ya ji a nan ya ji yayi ku da maka ko kuma a sani ya ji yayi ana mai buwa fa samu cani man ko guda da an ko fa wani ma da ne mu ba je no a fa da na guda da ni mu fiye ba ya haka dai na gufa bu haka dai na gufa bu ya oba ko mu sawo sole na ade bibitu mu sawa fa ya ntu mo yeye ni sebi ura ni na wo ebe ya se no kura bi wo mu a obeka na ura gina so afako ba so bi twa ajo so be twan kontompo na ura gina ya wo so ebu wa tani no kura bi wo maka kire ya ce bi da dawo da ba no kura bi a ci ba ta biya ma ka bin ban shi ba kabin ban shi ba ku da ce ba wuce ban ya jira ni mu no ya ce mi ka mi ka na ino yo kaso lura sai da ya bodon si wasin kuraro mun ni no musuma o mo so majari e woro homra on ba dan kuraro odidi sabi eburu na do ya oditi kuro mu han 20 mi lesen kuraro nko abra mo mo bia no fere mo anu nso do mo sabetu onu mu nyina ampo na edi aka kuma bi na o madi awi na wo so le afa de kuro no wode mo de abra mo ba ya nkura egu fom so mo do mo ya de afirifie na eba se aduane na eku wo mo onu wani mu ho we aduane kuro na abi so na odi ya o na ha wo so a wo eba wo nso no mo so be wu ana ọ̀rẹ́ ǹjẹ́ ni nsúnmù ní yẹ̀yà o. Ní ọmọ bẹ wo. Yẹ́n ni ẹ̀yin ni kì í wúkúra nkẹ́ yẹ. Lúra sẹ́mpa. Lúra mi tẹ́wé bu. Ọ̀sẹ̀ àṣẹ mi ni mo ọ̀yọ̀rọ̀ mu. Ti mani nsúkú ni yàbọ̀ dọ́m sẹ́. Ọ̀nà àkùrọ̀ òtí àdàdà ayúra. Ẹ̀yẹ́ aduane kúrò yá ọ̀mí mmọ̀fra ni di yẹn na mmọ̀fra ni wù. Wọ́sẹ̀ aduane no wúyà ó di ẹnkún wọn náà di aduane kúrọ̀ náà. Lúra wọ́sẹ̀ aduane kúrọ̀ náà. N'ajá sẹ́. Lúra. Asẹ́mu yà bẹ́ẹ̀. Mẹ́sẹ̀ mọ̀ ti hù. Akọ̀ntì sẹ́mpa o, lúra sẹ́, akọ̀yẹ́ fi sẹ́m. Obi ansẹ́rẹ́ nsẹ́ hù, kàfra. Lúra. Ní àwọn kasa abáwò náà mu sá, àwọn náà sẹ́mu nípa bá. Bọ̀dọ́mà sẹ́mi yìí bìẹ́. Mehwɛ ne sɛ dabo a wɔhwɛ ne aduasa na ne mma no nyinaa pɛnɔm nyinaa ɛkɔ na me wura sɛ menkan wɔ mu Ní ká bẹ́ẹ̀ dé. wei kɔ na wei ba na mepɛ sɛ ɔbɔdɔm te ase sɛ sɛ bipire duasa mpɛne sɛ esie ɔpae asisirapɛ no ɔnyɛ hɔ wɔ mframa mu ɔpae na watu afa mframa mu yɛ bɔdɔm asɛm yi wɔna mmiɛnsa na ɛdidie na mmienu atumi ewu ana bodon pese o kire se wote we ono so obewu ana ene de magi atum se da bi ne won wu dia bodon mu so le gya nkwala no de ka ase no num ono onim de oye ya nsa na wo so le enye se food that ma mo nyina nim pe bodon onye nkwala no bone ye de na nkwala no so be wu fie gye wo so wo hye bre hye ye nsem Abọ̀dọ́m. Mana na kun tin ho. Beke we bu na kun. Entimi de ma dwum paano. Mmofra yi wuyi. Bodom e wode ode mmofra yi. Se yade awo. Wuyam ne kedu akoto biafo bi wa na be de se bia nkwala no. Omo ntini mu susanti na mo wu ntem na wo de wuntini mu anyini nti. Ene obiani timi so so. Wo den. Nisi ewusi kurampo ni hu bi da me kai akohie kobua ne sun sa sun bu agya bankwa yi asekura no kura no ke ya de ne tuwo bi ebi se no de dada mpanimfo bi na wusu obodom ne wa yei de mira asotwe bi a wo ho no se de mo bi a wadi awu bia na obodom ofata so obodom
Emnyemye wani ade ta ma wo ho nyɛ me mɔbɔ bi a wo kwala mienu dia wo ho nyɛ mɔbɔ akontire ya abodom wo ti penso wadawro ma kuimu ya ti ya abodom ba che okura ibrafi wani ni na asema ya atubo nura mesel mate mente mo kakra na kontire anu asi bi ya me musa usimfo ni ni yeseli enfa wa bra o mami ensani e kwa be so mo fa yi wa ufi ni wi e na mebo ebile bi so no obi nya no baba ye kakra e ma ka so ontwe obi hu enso ade che no ho mebo ndi ya den asem ni adansi a etwebi di ya adansi ya fa nkoto enkura yi bi no ba gi ade wo o ma ma agidi ana wuti mi hwe ya na afre nkura no ena omo to nsa bi ya na mebo ayi wakoro no mebo e ya pesi ya na afufu banku abura aduane ya ena na mudi enye aduan nkoro na ena wo de wo sole ye nkura ni mi enu ena mebo ebra na wote wo na de nti na nkura ni sasa no why na ye ko busa no ya ebra wo sole beba ebra wo sole wo de nche mbonyo afra aduane na na beba cho wadawro ma enche me kura mu nsem asema mi busa wo ene ya no mi wura tiegem me mpa obone na ne kura na me meta asem me ntaa nipa wate me nti se ya no dia tiene se mi busa wo wakoto hwuman bi abesi ewu fie ho a mi wura enim ana adidi ewu kuri mu ana manum ukofa na me bibi eni sebi ebu sebi enya do ni tire so da ye kotokura tie bu ni tie abedi nti ne ti ba bi konton kro wi oda man san ko mu ye ba mo wu na so bi ani ni mo mpu ni mpu sa ne bi nti a wo kum ni pada sa wo wei na edi ya bodom nya so ani wo wo no wa pam so no ani wo wo no yenim asema mi kan wada ma ahimfie na me wo no wasema beduru amesiro be dana man sole ya ebe ha mani tipa ale me huwa ya men kare bone ni ye na mewewe tiwra una isidi na ya yetiwo esiro mate mete wo lo busa ni bia osu ni mo we kontra ye bi obi ye bia osu ni mo we una yeti Inyo bia tsewa wo wa tsewa enti ode ya ube kuma zedenia mikasa aseme na benche me wo fuji baba sama baba amani efie na ewu no amani efie na ewu da man godo fi o man godo wa ku o ma tu efu baba Oti amani efie ewu o ma wo ma me godo fi o no o do mo baba ya ko ya bodo baba ya ko baba depending for right you asem na dawo sana enya asem ketwa Gabi akoye se bese pani ko nyina hanan mi wura ta se no banim difo tini ya ta se awie no ma me ya bodom yinti mi nyina manem sisi ya emu ne fo na se emu ne bem mi wura si won timi nyina mprempre mu abrankra na ewe ni nyina nkra ni na mu ntete nkra ni ne kwa no asem no zio me pese medam ya ma o ma konfo mi wura si kuro wo hene die ne nso o ma konfo na hwe so ona hwe pete krem obeda ama no ni wo hwe wo nya tentere ni o mu ntanchia o ma konfo enhwehwem pia o ma konfo enhwehwem no zio me pese mede ma me ya bodom zio ko to afiase zio nemom mani nkuru se nyese me etwe na so zio nemom no ni bambonti zio efise busua sa asemu ya to no zio imane kotina fia ahwa no makoye ne bone zio etoso bio zio ewu wonsemu asisi no zio se manfana nkoto afiase ne ya hwa ewu ni biom ebesesi zio mesere no zio
Mon kasa me twa so. Zio. Bana ko tu afiase na man konfo wi hwehwe mu a. Ko ba bi am bi asem no. Ebisi. Eno ya bodom se me wura se no no. Osin kasa edua yenti asumpire no. Ba kwa ba. Mienu aba. Miensa aba opese bi be fa won sasu mi. Ni senti ko betima ju ni fie ha eno watna ha na ma mepre ko pe ne no kwa kana ba koma se ne. Ya su kromu afọ beka so. Ne mpo e bi kura de na mo nsa so aba no onim hu bi. Abusu a mo de hia to yawo omumu. Omumu abontra onim de obi de be yawo. E bia na anim asem no ho hwe. Ni senti wo de wotwe no kukum kakra. Ne mo de asem na mo ma akomfo. Na mo akomfo adom sukọ. Wahwe pete takram, wabasi bi a kire ni wura. Abodom se base yentwe wasu a. Ah, be your face. Ah, kwade na nam sabre no mu no. Se base se no ntra from ha. Oni no. Ompa mo da. Ti nya bi bia mo do nko. Ayo pa fo. Hey, abodom. Ya abodom. Pada ru ma be wo ko wo fi ase. Ayo pa fo. Dabi, man, take your kind. What's what's it? I know. What's it? Oh, the only I mean, why you did? Confuse correct. Some crab of fear, but did no more would read a dear war a day. And yes, and banner. Mimmy, mammy. Now, why? It's one day. And your mammy, I was here. Cross or cook on a buffet. Minty, hey, come on. Sean, look at you. What can I say? Sean, look at you. Mammy, you want to say, look at yourself, man, look at you. The Nakamaka and catch down. Quite a warm. We have for the sure. Quite like a warm, never. It's your one. Fefe, the beer walk on the hot through. And my man from a buffet mouth, so that's one catch down. Oh, I know Uncle Mary. What? Oh, Naka walk, what's over here? And my man from a buffet, so I'm out, so that's one catch down. When you're done, where do you know? When you're by my two, ah, who you find? The view, Naka walk over there. Ah, get over to me. I know. Me, what's it? Mana anyata kwa wo obeka satia mota so amka tro ai ai sai woni ro ai woni gwa si ntia won sai woni bia utina abahwe wo oko ni wo jo o chen ai na sa na te na me utimi mama je ni me Masada. Ubwa. Also atuchere kane. Munya me medasi ni. Ano. Ubende. Meni na bia ni asa. Ena wotina ye watu anya na hwe. Say watuchere kane. Sabe me medasi ni. Momenko. Yenko ye. Yenko fie. Yenko. Samu kwa mo de nchen. Wo mo de teme. Me pesa dance ye bam. Ade de wo ye bibi also nya dance ni. Menye ni pa mienu. Muya medasi for. Oh, dem ni dance. Efe. Ya bo. Omo me Wow, no asho oja yi. Efi le kwa no, se me tumi hu na me bu ni paper na. Mo hu se o na edi kan to chede kan ni. Dire ma se da no. Waso. Ano onye be man chami o. O bua. Meti amwa. Oh. So, me na ti busa. Na se onyimi ni. Well, pa. Dio, busa no. De ma yo bu okuro na eto yeso. Hwe, asa me kana mu. Tiemi. Asa me kana mu. We no ntimi a. No ma be dran ni. Ano nya be ma o. Ma na bo, na ke se me kwa beti abo. Baba, we never know. Baba. Baba, we never know. Baba. Eno ya bodo bedi ewo. Ojele mungu. Obone me kwa. Baba. Obo fidie wo me kwa do. Oduma kuma ewu ni ye. Eji me nye duku.
Adam. Ah, berapa? Siapa? Adam mo. Adam ni oh, nukani kamba be reni yo. Adam. Siapa? O ti asema wasi kuro na sei. Onu kontri me ba ha si aba ba Adam ma ni yo. Berapa? Mati. Ya dia ko so nyina ya Adam aso odin. Wati. So cheni wo free ano ho a kanya ne se ni nyonu mienu akwa ko wi o. No ye di oyo ya de ne ko fa Adam ho. Me ka ti Adam se oni amo mo agrodie. Oni amo mo agrodie. Dukwa no no suma ankwa hingo fiyo. Sa Adam no wa fa no ahyehyɛ ano na. Anacho oni ano ni agura. Ni nuanum so nkofi o nkoridi. Ama we nyina ama. Ti se hadi asie. Ni no devio. De se ya se ma si aban. Asenye ni onya ne nsere wada horoma. Mo wako mamra fom. Na ko dura do no ko yese dia ni so be ma dum bibi aya adum o. Minim ba bia minim so ofie. Oni ha. Ai fa no ko. Ai fa na do ko. Ai so kura ni oni yo. Bro ma me ko me ba me ko he akwankwa ni ana sisi me hu adoma. Oni wa ma oni pro bai se wori me nkwati ate wo de nya abotare me ko hwe no. Wo ha me ba. Me wa he ba. Wo ha. Jase, oji. Jase enne. Yako asetna. Atemu ayewu abuye. Ma huna mam pai ni yi anka me pai sempom. Obe to kebe hu ni maso. Oh pai echi. Enne. Sebi previous mi friend. Onyina hi wona se wu hu. Odo nsa ka ya anka se wo wona no so ehu. Ano so Debut, and so to na ya done ye ho. Ya so de ye na efoma. Enu so ye hu. Obodom atemu a ye wura abu se ye fa no nko se fiase die. Me kwa de na me ni wura nya adwene. Don hiri se ni di se kan free boham. Ye ti krodwam na bodom ne ma me ense nyina kana na omu. Ye ti krodwam no onu ankasa de na no ka che ni nya se twen na bi hu. Edi na he ohun. Na wonu asie se me ne nkolai na to nsa edidi ye. Eye de na nkoya da ni fu. Sabi imprediasa. Bayre kofi e papa na chesa bayre ne e bono no. Abo. Ya hwe ye yewratia, de se enenam ntentenwa jase. Ye ntira ma ba ha mani abri nyina. Odi enenam ntentenwa o. Ebe wa bobo ano. Sese ni sei. Enkrofo de na ekọ no. Ya hwe ye ne anfe ne ansi fom. Na bodom yewra nhwe ntwe na susani waka so.
Yam pentem mu atan, yam pentem hwe kakra mi yitu ho no mi. On se okrampa age wo nsem. Etimi pa de. Wa unim emra eda ye krodwan so obi die wu aye den. Ye ku no. Wenye wonyina na abu agbonkula na ya kase odom ankoma na ye yo. Ye ni se yo obodom. Ye ntwe na so na ye nku no. Tie. Ye wo kan. Ye be se be bisa ni se e bisa se bo hakoro na bodom twe sika wo mu di ewure wo ya. Ubenya bi di aba na. Asa nde na no na chen sekan. Na no ko na sa ye bo ha. Uti. Eduru bi ya. Ye mpente ni yesa adi jo. Enya se be den jaye den. Ahye. Use ewura e signal no ka se mi se mpente mu aten. Ye mfa no nkotwe ne kukubu kakra. Yesa anu kan. Anu kan. Ewo mu se bodom ma me ensa ko. Ni nua honhun ni enkura ni enu ewudie. Na so eni adanse kan. Na nka so kura mpanyin si asem ni adanse a. Ikwebi didi a adanse. Ono na danse ndi egu ho dada se na mi no. Ka ko wi se. Ekuro wo hene die na so ko mfo na hwa so. Acheche apetete kram ye bakwa akore. Ye wure esigina ye no. O ka asem bi se on pentem mu ate. Ana meboa. Emu mo kan sa. Eno no asa hye se. Ye mfa bodom kwotwe no kuku. Ekura ye nim ni obi adu nyina nim se. Ekuro wo hene die na so ko mfo na hwa so. Ana meboa. Emu. Enye bi ni jase a metutu fie. Enye bi na mi wura be hye me se. Anya hwe ekura no. E bia no kontin ko ne me sahene. Nam ko repete kram e wo konfo wo mra. Wo so de asem na ja o ma konfo. Ko ma konfo be sisu amai no. Enu na mi wura so de be ye adwuma. E ma wura fi se. Ena mfa no mo won asafo ni se. Yimi ni na ye ye wura de. E so ko na ni wotu ni. Nti ne ti be bi. Se nyame me hana na me twetwe nkomo na ye ba be foforo na ko bi ye wura ni mu a. Se bi eburu ma no sisu mu na so bi. E wo sisu se wura se bi na gene ni fi. Nasi mene onisa mene kwase bia. Edai ewa aso. Nipa na madan wa aso. Nipa, sai nipa no so ne kwase ana wo kana se. Enti O se mi wura ti amema kwase abwa. Tu person che se yura beti ana. Ya mi bisa se wati se si amema kwase. Ena mi bisa se o je o kan yo beti ana. Enti se wati amema kwase ana. Ena mi bisa se obeti ana. Wati amema kwase ana. Debi obeti ana. Yura beti ana. Yazi. Ye mane se se he ya. Ni mre kakra ma yura. Na me no ye ni ni matemanti. Ni ma ye ni nkomodo mu. Ni hwedie bi fetira. Ni mo hweni ye no anu ankofa obodo mani ama na amfa na no anka se fufuru bi amfa. Me. She, me dia unim sama ben. Yanko. Me bodo yanko na enye sese ya. Ah. Me asam kwa na me se me fro ye opanyini ayi. Asem binti. Na sa asemi. Ache. Ko so na papa yi didi. Ye tu sha da dodo. Ono akrampo ni nse chi eden dodo. Obepe kakra ma ka. Adai. Me koda. Adai. Ye ka ta oje dem ye na me nyi bi o. Ene se chi eden no ka oje da kwai. Asam na obeda asam kuro so. Ye mwani fa ye ntu ye wo se ne se chi eden de kuro ma oje dem bia. Dabi fa kontem na ekro no die. Me mom ti koja me die se kanye bone. Jime mun koja me ye bone. Me ka se fa kontem. Kontem ye nyuro. Me me nya akwa kakra. Ni se chi eden dodo. O ma me ka ye koja oda. O ya fakata tentri fa sum ni. Wo mu tikiti wa bi. Akoko bi si bi aso ba te kwa. O ba du bi na tinti aso. Sra ko pacho me chamu. Ya so so. Ada ma me ba me ma no. Mami nothing. Mami. Jai sunu. Na no kre bia ba na mama mbo no mo. Mami. Mami. Me de na no din pa wa chow. Misro, ni kre bia wa asem ni. Ka kire me. Na me so emu bia wo se me de boa wo, me de ba boa wa. Na ba ni sen. I don't know what we need.
Mommy, said in Preduasa, and as a summer enters our wood to chimney. Sabi, or does any bane a begie? Ah, one name of friendly nan a 2 study dear, we are walking. Now yet Dane and Grandma, a film. Ah, man, what does it yes? Mammy, what's the matter? Can you yamin na? Oh, yeah, man, confront some more mocha cafa who may yama did you. Church, I know. Ah, Sabi, Mammy, what ben for? Oh, Whom Bonnie Ben, I bet now, Mammy, to woo ye and your ma and son and fata. I know. Now I bear what? Maybe I know. I know it's in our way. I know. Oh, Miss Abby, a crab so. Mammy, I know. mean, animal me and sound free mo. A moo won't know. Mammy, slow. I know. Slow. The crab beer was some no. Some rain over to me, I can't hear me. Nami who quire me for swa. Me boy. Sa, yes, sir. That's a catch here, mammy. Men Cassaman come. Oh, I know. I don't want to cry with you. I know. We don't know me as a free boy. I know what it's a wolf in the movie. I know.
Minuti wewe ujama tenkra nche kumnipada. Ana nim se bi akira na me so me free ma me dey ma hu. Oh, Ti e wo se me ya hwe yi wo ho. Wo ya mama me ho aye hu. oh, ano. Enti sao. Baba kuwa ko. Oda ntefuwa we. Ano. Ajesu wa duba kwa. Ene beche bi ya hunu. Na nanu wina nim. Echume mu asam. Ano. Amen. Ano. Amen. Ya me bwana bai. Ano. Ya me jiwa no mun kwafiri wa no mun Le laso. Bitimi akọ. Be ma fefe. What are Roma? Chemisima. Right. So. Mami. Ano. Le ma wonya. Mami so. Ano. Ni se bisa wo di twato. Ni kwe bie wa asem nim no. Mami ka kire me. Wo ho fe pamo mi o. Mami mi ko. Ano. Ano kuda yina. Ano makakira wono. Ano. Natanka. Ano kuda bi wa baby a. Ni wita me kan. Alif ahudi ya baba mami a. Ano. Kada na menka. Na hate na babule wa. Tete bi mu. Ya mi tie me wewi. Na me baba te na hate abewu. Ano. Ano kuda wa mu nyina na makana no. Mini no kuda asibate bia wa baby ano. Mata mu nyina no. Ah, mami ate. Mami diempa na wuji wo wi ase. Mami. Mami. Anka fa manka. Ano eh ko Me da se. Me da ma se wa. Da pa se. Ah, ma behia maniko ah, mami. Ade ngurafuan chama wani mokekai yaji yo. Ando na menchini chini yo. Ado. aya yedi Kafawati. Kafa. Na winyi na no mefa subo no mu bia me de bebo. Sabi mpeni se suanchi na ma awon dukopo. Ki wi shashe me ka chiro. Me ka cho se hweye na anona wa shashe eni udi agro no. Wa hwe da bi no bekuta hwehwe. Ene dia kwa kusi. Isi anye uwu. Ali unyana mketua minu. Atom. Anono mame modom. Sasa boni bi edu umachi. Enu bodom onye. Odere. Enti ebusuo se no ye nworo nkoho. Adom. Mika bia wenti. Ngo dia kwa kusi. Anye se do sipe obunio. So tu fie na utinishu. Nso nyaba. Waso odi woni mebi ho dum waso odi ne. Ano nye be ma waso ni dutu anamompo. Ano onye be ma se waso ni dutu anamompo. Bodo.
Oh, say one day. Mammy, 3 from 2. 1 3. Look at that. We are dead, Johnson. I think, Mammy said, maybe what about the man? I said, I'm not opening. And then, and she, that's the woman. You go warm on the field. Mammy, bottom. Mammy, bottom. Now, Mammy, and 2 to go on your way. Oh, hey, say what have you? Kronga we what be about concern say we mamma don't know to be a cool beefy Canada Kronga what be that what's someone saying Debbie say what Mabel and you bay be animal son to bill bay ye away 1 year no subani be near my beer or so never back as way by fear now Kronga yet away ye fear who crab a timber hobby you be ni wa kana kwese nkura ba soma nkura wo ho ne baba ne wo didi ni wa ma nkura nya aduani bi adi sima wa me sori akwa bo ba ya nkura ni ti beda ho ba wu abene no di tu aduani ma na sa abene no di ye aduani a nkura he nko be ti aduani bi di ya be wu ye chese be di aduani na wa sa nkura he ba ni ho no wa ye na ni ho kama ka bene no ye no ba uka enka wo se esai wo ho abesane mudi bibia no ho de akwahya asem foforo ho pani pa na asem ho ye ya no ho ako asem he se kotokoro ne ho de akosensene ba bi foforo se de ya bebe yi bani afiri no kore so de wo ye de no kore ye no kore wonti nkwachi no kore da mi ma me de abodo mo ye bani fu bibi ye nani ase ko denda no pa de ye wia denda na to onu ni ba ye hidi biribi oyo on chene ma ye nyina ye na wo tu ofa yim ano pa wi o ye hey nanti we na mami o kene ni ase kura ba ye no ye kene ha tai ko ka ye ni ase ha sign na be sign abasane se wa abasane a ni kuro ngani pa bebrebe on kuana haba ni so sane o de be to wa no on kwa ti bodonti ai bono ba o ti unin se enye sign a anka konfo on ko fa akra on di fiedu konfo ni wakono bete no kofa akro ni mfiedu ni wani mbu ase asan wani oye wa wasem oye wa wasem nti wo konfo ya be ni be wura be suma ni pa ni be wura wu antia o ma akono bo ni be gina sisi mu a o kofa akro ni mfiedu ni ba bodwa ni ba afro ni ba bu wani ma so ya no de akohe hwane wuni ana ase si a wa ba se wa jai be u be ya wa betina he ya mitwuma kwa abade bibia betimi ase e sani bi o enia no de bibia gu ndada enia no we nya sane asem se wa ya bodo wo ye baifuo nsiraw ona ma hwe wona mo go hwe ye no ko fani fachere ma na se dwani ya bodo no wo di ku be je di se be ko na mai pra da nyim le se be fani fachere no de asna no de abon kwa ye a uti wo de mu ya ko na wo ntesem o de do be o de be do was ya kwa sisi a no ba de wo ma me wo ni se de ni baye ni sitie na baye so de be baye bi ya ba oye na onu ye di onu ko so bu onu baby plan ko te onu ayi baye nya si nani ma ni oye ni ma bi oye ni ma bi se ta ka se ya ko to ye be fo ni ko ana wa nya oke na me de ra ba no oye mi se no so ye be fo she uni papa ba bo mo bare uni papa ba bo mo bare Hadi mo mo na mo Esampo ya abon sa Nana, but you read was soon, said the Nana, a canon. Bem.
Ubeti amanato. Asago. Jasi se nipa na ye kana asem. Owo hefa. Nana no. I'm sure that Nana is no say nipa na ye kana asem owo hefa. Nuku ya mi ni ya bodom. Ofi. Otwin kokomu wana na mo. Nana afiase. Chame. Tie, manin to mo se. Nipa ye eno ya bodom. Se ye betimi aka, ni yesimi se ni ehu asem ni mutrodo, ni ehu nokure. Ba bia nokure no eda na se ye betimi de ato a. Ade se ya bodom no. Omo de ne ba so ni yeso. Sen ye be ya, ye betimi ahwehwe mu ni ehu ba bia nokure no. Efi. We da Nana no mesre ma. Ate kura da ate. Seri na nasi ya ose abodomba. Tinese kwesi yura. Nkomba yura. Acha me, obesere ekwa mai. Seri ye do se be yoyo, ni ye de akọ chichira ko boyi yura, ni ye de naba. Why? Nana, pacho, omoto mo ekwan. Ekwan no mani. Nana no ni Hey. Adama. Why? Ebe kwena sumbi. Pacho. Enhuye. Why? Seri na acha me nipa duba hada kura omunko na ati ati bia uti ehim so ye wanu bi konfo jeni uti wata hote sadia boy Nini wako mtushi nini? Sasa Nana mbongo bani. Mbongo ba sai. Tuna na mbongo ba dala. Ko treat na hawa hu mtushi me ko na hu mtushi. Pacho. Wa sai di bachiana. Me for example, ya sala ma so ati ti ya. Pacho. Adama. Ya hu ile se hu a yo ti he ya no. Umu adi na. Ebu abantu. Oh, hu re na adi. Yaudom, we did it so. Wo bayfo. Opata unya badaye. I didn't know the Eje pa me dia yo awutimi awusei so mbe ya oda empanyi si edue kumkuru no ikuru kum no na obi akwa eji pedwan na mesia sato no a oyike hye ma wutua oda bra ni da be da ha pro me ya odai ya me ya odai Edi asem onye me body dia na be secho ma ya o body Telebo, because I knew one, we never forced it. And I never named Telebo, because I hear everybody by ya. Seven Freddy Asa. They do a monk of flu and stem. Never know the mouth of a Daniasha. Now I know if I was at the ma. Now then I may be cool Telebo. At the end, Nina, I am young conscious. Young Telebo. Odom ujina tano anu echantro na be de chesu tano e dia konta Anya sanwa bisiwo me kun bi wo sawya obeka ya bodom wo a eni se kebe kuru wo me ka to se o ye ho be me bia ekuja wo hweye wo bodom bodom ma men kan tire wo me kun bi se ya mansa wan fele so de momoni be ye nkwan mama di a me so me fele se me ka tire ni se momoni ne bonda wo me kun bi edi ase Mo jan kan cha de bia da ate. Mo jan kan cha de bia da ja. Edu ati ha sebo bodom na let me check up obi mo jagu fom ha oyam bi wafu mani yabre
Adom. Nema oyako. Israel. Shedeman. Why? Ano, Mr. Say, menam ha, faha, me cry and frame it. What did they make no? Me a frame it. Share how mammy, Eddie a film. Timmy Kumian mienu, amana coming kwa. I don't mammy, one benny, I know. Kasasa. Ah? Kasasa. Israel. Me pacho. Kasa bi wo hono ma. Nsasa wo ka. Nim se sign de nya bawie di. Nso kan hu se. Kotrem konko we ni meko. E ma bo aponchiri o mete hu fifi. Hwe. Ni mete wo ne ya wo ye ni nyina ase. Oya wa wo fam nyina. Mete wase ba. Nso. Nefa me ma me ntanza mboni. Fane say a sign anaba. Ni say e dinde. Yesu misro. Anam oda eda me no mi no ntamiti. Shedi manu wati. Ani me pese. Ka bibi sei ebeto. Misro. Sɛ mpanyinfoɔ so kae ne yɛsɛ deɛ mmoa no di no ɔmo ni nkɔ deɛ aka no yɛ dɛ yɛbɔ ho ban mepa wo kyɛw wo deɛ baabi a mode yɛ akɔduru no yɛpɛ ne saa memmɛka ho bi memmɛmɛdi w'akyi ma ma memmɛkume nto ntwene o ato ma memmɔ ho ban ɛban bɔ bɛn metimi abɔ ho ban ɛban bɔ bɛn nim sɛ metimi abɔ ɛbɔ ho ban ɛwɔ kwan bɛɛ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɔne bia atowankyɛn bia nto adom Israel. Me pacho. Chabi biye mo maninka wate. Nti wo wuntimi ntena wa abra menka ho ho. Na ye den atena. Wuntimi. Adom. Kai bosha minu mienu. Ya she. You. I don't say the fact same. You go mama. Let me hear you, my dear. Ano. Kung sasaw ba ya bila na ama mo yan. Kesa ko yun man. You wouldn't come really here for you. Na, nibo. I didn't have to send me your mom. That's all I need to know, eh? No, what do you need? I'm not saying it. Many be in your door, and so the opportunity, I know from German. Although you're there, although you're there, since the car. Tell me, the free number, Namania, Rose. You know, it's although you're there, since the car. Although you're there, since the car. Tell me, the free number, Namania, Rose. Chef, I'm in chef. So you know me any door from the mind. What do you need to say? It's our way. It's me, it's our way. It's me, chef. Once you know me any door, I have to go. I don't. It's what I have to see. I feel that one.
Your person can me jump with the ah, Damakumas. What's it? What's the way the idea? Sure. What's your mission? Precious, a baby. So to say, me, I just say, you and a bit to me. What's your mission? She said, we'll do the 2 or 3 my baby. Legit. I said, now, what kind of mood? Ano. Sebi obakwasia ene nsesa na adwene. Na ade a wo maame e de aye mme ne me papa no. Me ka sanya me ye o makoma mu a na me ne boa. Ye me ya papa. Ni pa se yo ya. Sanka ye me kra mpo a e bia na nka me so menya saa tinka. Oni ya wo ye nyina me tewase. Yensu okasa na wote makoma adom. Impemini se eso no ehusie ana suno obo. Adenti na wode me maame ntansa ebo me. Adom. Sebe imprediasa. Odom ankoma ebo me nko na obo me maame nso nko. Afi ade na wode me maame boni bi a waye. Eso bo ebo me. Adom. Mpanyini sisa ade sa na samasa. Chebi bia maninka wate. Ni se wudi ya odi. Nso bo modern. China odo a me wo ma wo so. E jabi bia maninka wate. Ano. Na se krom hakra se me da so no nante a, o mbebu me se me yejimefo ana woni. Se na maka na me se ehumi a emba me nchen. China oba bi na me so me ntana me baby. Oh. Adom. Hello. Obanya nsafo. Oso no. Intijane how. Hana sumdwe. Ano. Ndiama. Ada na wo ye na chenchine atwan. Asam ketuwa bi oso no. Wujina how don't you maame ama. Wo na obeka akire me se minjai adom akire. Ono na kan enti hunu nyansa ne gya na chiridie wo ankasa mu wo bada ben wo na aba betumefo ana wo ba be hyem se minjai adom akire. No jina he kan wanti emu de hin na wo efa ho wo jina he kan wanti oka kire me a emu de hin na fa ho
Badi ho ya baba. Wo di ni ho ya. Na nyanwanwa sɛ wo maame ne bayifo no. Aha, na wo di me ho ya ba me fa me ho ben. Ano tie. Efi na kɔ. Ka wo ya. Efi na kɔ de. Ano, wo betene mo sa wo me so. Me ba hwew. He. Wo ni me papa ho. Ei! Fiam. Bɛ bayifo ba mpa. Ano, efi na kɔ. Amami hu so ne adom na mbiem. Me bayifo ba nti na me ti ma hwew wo. Bibia kyerɛ. Afi de usuru ho. Wo don say kɔ wachi. Ma ayahweye. Anka wo beti. Me mpɛ sɛ me nsɛsini. Na daati bi no adom ware me a makɔ nsɛsini. Ayahweye. Nti amoy. What ye? Ayahweye. Ewo mi sɛ me ne adom akasa eni basa ye kakra aba. Nanso ma me nya wo dadwini sɛ wo benya saa akonya no aba me sɛ. Abɛhyɛ he. Ensida. Ade na ye media me ba bɛhyɛ he. Ayebo wo dia. Ɛyɛ media. Ayebo wo dia. Me ba bɛhyɛ he. Wonim sɛ ma waka kyerɛ me. Me ne na di nkomo bebree. Adom dome. Odome. Me tinka no. Adom ka yampa. O kan sɛ wo yi nka. Afei na mate. Ano na wonim nyansa no. Me ni wo humre o. Wo nim nyansa ba kokora. Wo hu me die ma ho. Na sɛ wo kasa me ho a, wo be hu kwan. Wo boa, oni kwa bia de me fa so. Sa je sɛ ye wo de. Wonim di adom so aka kyerɛ me fa ho. Ensem adom aka kyerɛ me fa ho no. Wo ti akora ye mbɛhwe. Why? Na de ye mensem ne ko waka wo ye ti mutirima ye wo de. Wo ho asire wo. Wo ho asire. Penya. Ya na dia na ye nti. Ya na nya wudi abedi ana. Mo ye. Abodom. Mo ye. Yo. Na sasa. Sebi ewu sebi enya do. Ekure ewu obi. Onu so nti ne nyina eti baabi. Kura pa. Di kru ahye ye se yemra. Ne yemesew. Ne yi abodom mai ne mfa ne mrafi. Kwanda fom. Ebetumi na mamo. Yeso. Eja se wani bi. Yo. Serebo abebo ne ntere ha wa. Serebo. Ekwasem. Enti yeyini mamo a mo ne nkono ho. Esa serebo betumi di mbone. Nokure. Asasiasa. Serebo ba betwa obre so. Wa mo na ntwa obre so. O twa ne bre ne so okwa ba so. Serebo ba be kum bayifo yi. Se na bia bayifo yi ntimi nku. Wa hwe ama serebo agya ne saa na osim. Ena wo sole awusi yankin wa ku no. Ena edura na dwu na wo dan ka enye. Ana kwentri. We do adawo ma. Budi be jawe no man ka se yanku no. Kam ka se yanku na, kam ne ba yankin na wi. Ena nyansa nku. Eto peto chefe. Eyebe. Uchi mu sei. Ena me chese eyebe. Adwene nku. Ena nyansa nku. Enya na hwe. Mesa enya na hwe. Wo enya na hwe. Yini mai. Ni afa nko. Adam. So ti di. Wo mese na mkofa na. We na ni timu oduwo e na so no mu. Oya wa timi di apem na asa na wepie. Me o chire. Enfama na mo ho se ye ofe. Ya continue ko no mo ko no. Aya me ta suru je. Mati. Ya bodon ba. Otuda. Ma hu se ja so ni ase ko oda. Ya hu bi sa. Ya oda. Munya ne so nyane. Munya ne pa. Ene ya bodomi. Ene oda ha no so. Wanka so nya muja obenom da. Wanka sada. Munne nyane so anu wada ne aboasi. Edan mu da. Manager say. Bisa anto ye wa. Bisa anto wo. Kwasem. Mate. Musu munye na mumu abo abo. Obi a na afiase ha ide. Na mumre fie mewe fie. Manager say. Okay. Hello, Bausan Kanu. Hello, Bausan. Adum. Ina ko yana betra ha no sai. Inu foro wa bu sanse amane. Abene ya. Inu ba. Adum. Me wa woni bu sanse amane abene ya. Domba. Ko ko se ama.
No, I can't anything. Why are dear? I don't why you are dear pa more fearful. More I don't Salo when you say Mr. B. Can you to be way and near my throat cancer? Se usua sa adwene wente usua sa nyansa wente ma nka de oba ye kranka wa ma do ya semu ano ye hoyi onye bi ma sabi o da bi krusu ma de eche onye bi ma ware na wan kasa ho beto wa ma wo busuafo ho atono he adom ano ye hoyi onye bi ma bi ware na sabi wan kasa ho nto wo busuafo ho ntono na wo ye mu makora he be ho nto be adom utie mi ntema konye ndi sesese unyanu mienu o batimi afrim preku pe ma me bodo mati ma wi nkura he wa be kura ma chese wa fani ho adi adom ba sele mi se be bani se onye so be bani se benye kunga sentu ya hai untibi adom wo de hwe so onye bibia kwa wo de kura wa hu bia untibi Shama mi abrafi. Ya bodo nwi abrafi. Oni ni nya no baba ye kitu ebi o ka tane se twene na be hu hia. Wani na ansa na ma me hu ye. O hu ya no di fo no wuye. Kano kro ye nyina nye wasuade ye. Antufo. Ye nyina ntima antufo. Ei! Adu wo kokoduru mo kokoduru na no be de ma osupa o. No ba. Wo kwai, mambi sa nta wono sumo nwa no mo fi ho wo. Obwa me suma mo so mo nkoye den ubekon suma de se be nkofra no mra Dabi me suma mo kra ho no mo da ayado me nim de ye o mo aya mo tim ko fie ko didi ye me nim dabi o nti asana ban yi ntiri wa heda wo sanu ti afia se nyenwi no wo san se mo gidie pa se wuru su anwi an wo ho ka che se be nkofra ano mra so so nim se me na me suma mo so mo nkofra ano aka me ka a kire me suma mo so mo nkofra ano mra me Ni do mo kopie ofie ho no mo. Ni. Ai. Me de na nanu nda pase se. Wan kasa banfa ni paduanya ha na mama bense. Ni se na nanu mamu anyansa ne adwene. Ama sese we wo twu afira no ho ye pa. Ni se de me ntina bio. Ori ni ntina bio. Ohu ko no kasa mo twa. Ohu no kasa we san se be abaifu an be yi se be nyange wo no kasa keke kora kasa. Be bitima okun. Sa. Ei, na wo de hwekurun ha. Kurunga pani penam ya bodo so mo bawu kurunga se hi beka se be ka be nwie da wate be mate se de nipa be bra na jodoro ni bre hey aboyi ya wo de ne ka wa be shani sa ade bodi be na mai Amen. But hey, are you? They catch what you from ye. Loa. Yes. Loa. Oh. Nedi ati. Me dey kasa na menya kwan. Oh. Flower uti ati abisa. Go from me, ena derewa. Me ya dai mi din be sa na sa. Ese mi nya wa ka me fro. O hia me yesen. Me nsa na yesen. Ama ya wei, me nsa na yesen. Me sra bebe pa ho wa na, me ti se ho yi ka. Ama ya. Wo nyin ka sen. Ama ya wei mfra me yi ya de na me ya nso wo se na no mo se. O mo ntwa nkwa na so. Na kokko ho me. Na me sudoro wa me ho ntom. Adai. Loa. Ediwa breme. Ma bro papa. Afa na wo behu. Wo behu wa me so betese me boa. Amari ba kwa me ba ye me nya asundwe da. Fi wa ko fa yare so beto ho so. Ana aka se me benya ni abetena ho abehwe won. Loa. Fati fi so ko. Na wo twi ni wo bepa me ho. Na no be bepa me ho so a. Me se wo da ho bosome. Na watwempo na wusu. Bosome. Ene nti yere ho na yi mframa. Uyi mfama na etufa wuntie wa yere hu yire yere hu na yi se fa wa ha mu e na se de kan Loa ndi unim nyanza se nipa so se so wo fo unim wo yare na wo da wo na wo ji na ewu no so wa no de me boa
Odi aduane no a obedie na na enwo hia wo. Sɛ ya na mimi di. Ameya. Come on, tuma. Ade ni jam. En jam. Ana bisi ni miya wo sese. Na ka frede sko. Ombeba na ka wu. Mepa na ma yesi na ka bibi sa sɛ wo ne mbe ya na. E wo che. Na so so. Ni tin kata. So wanu adi a wanu wo ye ide na sɛ wo da he. O. Ya na sko me sanchi na egu. Ei. Che here che. Osae, Naduma osae, Naduma osae, Naduma osae, Naduma osae. Yo ma ye shirifo. Won ho nyum tietia. Naduma osae waya. Unyu tietia. Yo. Go for Chami. Let's say to you say o share say nko fa ya abodom na. Hey. Yeah. Nana Jobrel. Yeah. Nana Jobrel. Kunkla du kwakra du no boda bo so. Na ante brebre. Osae. Nana doma osae. Nana doma osae. Nana Jobrel. Jobrel, Nana. Jase. Ekonfo. Nenye mpa nana no. Jase. Nenye mpa. Nenye. Nia na hu. Jase. Tie mani to defo. Ebani naso. Adamo, yenya ya bodom wa hama wa na. Ofane ko. Apuno. Ofane ko. Osae. Mama abrafo ni ntwe ne ti ansa. Oh, si anya wa. Osae. Nana doma osae. Nana Jobrel. Adama. Yehwe nyinya ebokuri. Enam ya bodom nsa no. Nana no maka bibia kire wa, kire hu ana. Jase. Jose brother ko aboaso no. O bro. Pro nkosi ho. Matine. Ko bonya. Mate. Empere ho. So there for mama. Mate. Ebani naso. Mate. Yeah. Nana no muni wachi. Nana doma osae. Nana doma osae. Ina banche na wa otu aguzi. Ana ye banche. Yo. Eno so do ye de abaji ansa no. Message bi. Osae. Nana doma osae. Osae. Suma bia ni be for asasi. Nana, enche. Osae. Nana ubaji ansa no wako. Suma bia ni ufu. Osae. Bedama we. Ame. Nina suma bia ampa une. Nana Jobrel. Ma brel. Nana Jobrel. Kwa. Nana Jobrel.